Marko Asɛmpa ti nan. Na ofitii aseɛ kyerɛkyerɛɛ bio mpoano. Na nkurɔfokuo pii hyia baa ne nkyɛn, na enti ɔkɔɔ kodoɔ mu kɔtenaa ase ɛpo no ani. Na nkurɔfoɔ kuo no nyinaa wɔ mpoano asase no so. Na ɔkyerɛkyerɛɛ wɔn nneɛma pii mmebuo mu, na ɔsee wɔn ne nkyerɛkyerɛ no mu sɛ. Muntie! Hwɛ, ogufoɔ bi firii adi kɔguu aba. Na ɛbaa sɛ ɔreguo no, ebi kɔguu kwankyɛn, na wiem nnomaa ba bɛsosɔe. Na ebi kɔguu aboɔ so, deɛ dɔteɛ pii nnie, na ntɛm ara na ɛfifiriiɛ, ɛfiri sɛ dɔteɛ no mu nnɔ ntira. Na owia firiiɛ no, ɛkusae. Na sɛ enni nhini nti, ewui. Na ebi koguu nkasɛɛ mu, na nkasɛɛ no nyinii, na emiaa no, na anso aba. Na ebi koguu asase pa mu, na ɛsoo aba, kɔɔ so nyinii na ɛtrɛe na ɛsoe. Ebi aduasa, ebi aduosia, ebi ɔha. Na ɔkaa sɛ. Deɛ ɔwɔ aso bɛtie no, ma no ntie. Na ɛkaa ɔno nko no, wɔn a wɔwɔ ne ho ne Dumienu no bisaa no ɛbɛ no ase. Na ɔsee wɔn sɛ. Mo deɛ, wɔde ama mo sɛ monhunu Onyankopɔn ahennie no mu ahintasɛm no, na wɔn a wɔwɔ akyiri no deɛ, wɔkyerɛ wɔn ne nyinaa mmebuo mu. Na ehunu deɛ wɔahunu, na wɔanhunu mu, na ɛteɛ nso, wɔate, na wɔnte aseɛ, na dabi wɔannane wɔn ho na wɔamfa wɔn bɔne amfiri wɔn. Na ɔsee wɔn sɛ, Monnim bɛ yi? Na ɛbɛyɛ dɛn na mobɛhunu mmɛ no nyinaa? Ogufoɔ no gu asɛm no. Na yeinom ne wɔn a wɔwɔ nkwankyɛn no, faako a wɔgu asɛm no na wɔnya te a, ntɛm ara Satan ba, na ɔbɛyi asɛm a wɔagu no wɔ wɔn mu no. Na yeinom nso ne wɔn a wɔgu wɔn aboɔ so no. Wɔn na wɔnya te asɛm no a, ntɛm ara wɔde anigyeɛ gye, na ɛnnye nhini wɔn mu. Na wɔwɔ hɔ bere tiaa bi, na akyire yi no, sɛ nsɛm no nti ahohia anaa ɔtaa ba a, ntɛm ara na ato wɔn suntidua. Na yeinom ne wɔn a wɔgu wɔn nkasɛɛ mu no. Wɔne wɔn a wɔte asɛm no, na ɔbra yi mu dadwene ne ahonyadeɛ nnaadaa ne nneɛma a ɛkeka ho no ho akɔnnɔ ba mu a, emia asɛm no. na ɛnso aba. Na yeinom ne wɔn a wɔguu wɔn asase pa mu no, wɔn a wɔte asɛm no na wɔgyeɛ, na wɔso aba, ebi aduasa, na ebi aduosia, na ebi ɔha. Na ɔsee wɔn sɛ. Wɔde kanea ba sɛ wɔde bɛhyɛ koraa anaa mpa ase? Ɛnyɛ sɛ wɔde bɛsi kaneadua so. Na biribiara nni kokoam a wɔrenyi no adie, anaasɛ wɔde ahunta a ɛrenna adie. Sɛ obi wɔ aso a wɔde bɛtie a, ma no ntie. Na ɔsee wɔn sɛ. Monhwɛ yie deɛ moteɛ no ho. Susukoraa ko a mode susuo no, wɔde bɛsusu ama mo, na wɔde bi bɛka mo ho. Na deɛ ɔwɔ no, wɔbɛma no, na deɛ ɔnnie no, deɛ ɔwɔ mpo, wɔbɛgye ne nsam. Na ɔkaa sɛ. Sɛdeɛ Onyankopɔn ahennie teɛ ni, Ɛte sɛ onipa bi gu aba wɔ fam, na ɔda, na ɔnyane anadwo ne awia, na aba no fifiri, na ɛnyini, na ɔnnim sɛdeɛ ɛyɔeɛ. Na asase no ara so aba. Eyi ahahan kane, na afei ayɛ bɛtem, na afei ayɛ ayuo a anyini bɛtem no mu. Na sɛ aba no nyini a, ntɛm ara ɔsoma ma wɔde nkantankrankyi kɔ, ɛfiri sɛ twaberɛ no adu. Na ɔkaa sɛ, Ɛdeɛn ho na yɛde Onyankopɔn ahennie no bɛtoɔ? Anaasɛ ɛbɛ bɛn na yɛbɛbu no ho? Ɛte sɛ sinapi fua a wɔdua no fam a ɛyɛ aba hodoɔ a ɛwɔ asase so nyinaa mu ketewa. Na wɔdua a, Ɛnyini, na ɛyɛ kɛse sene fan nyinaa, na ɛyiyi mman akɛseɛ, na wiem nnomaa tumi tena mu nwunu ase. Na mmɛ a ɛtete sei pii na ɔde kaa asɛm kyerɛɛ wɔn, sɛdeɛ wotumi te aseɛ. Na wankwati bɛ ankasa ankyerɛ wɔn, na ɛka wɔn nko ara a, ɔkyerɛ n'asuafoɔ no ne nyinaa ase. Na da no ara, eduruu anwummerɛ no, ɔsee wɔn sɛ, Momma yentwa nkɔ asuogya nohoa. Na ogyaa nkurɔfokuo no kwaa no, wɔfaa no kaa wɔn ho kodoɔ no mu sɛdeɛ ɔtaa yɛ no ara. Na akodoɔ bi nso ka ne ho. Na ahum kɛseɛ bi tui, na asorɔkye bubu beguu kodoɔ no mu a na ɛreyɛ ayɛ ma. Na ɔno deɛ, wɔwɔ kodoɔ no to ada sumiiɛ so. Ɛnna wɔnyanee no see no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yɛreyera yi, ɛmfa wo ho? Na ɔsɔre teateaa mframa no, na ɔsee ɛpo no sɛ, Mua w'ano! Yɛ komm! Na mframa no gyaee, na ɛyɛɛ dinn. Na ɔsee wɔn sɛ, Adɛn nti na moyɛ ahufoɔ sɛɛ? Adɛn na munni gyidie? Na wosuroo yiye, na wɔsesee wɔn ho sɛ, Onipa bɛn koraa ni na mframa ne ɛpo mpo tie no yi?